Abusuafo mu bibi akwa baba Sojaman Sikafie so and Sojaman TV so. Bomode na subscribe to channel no. Like video ni mama. Na share say de be ya unia bi nso nsa beka video ni bi. Na nyina yatimi edi abom. Yes, abusuafo me bon kai say me se ope machine a odi betwa all NLA games a. Eno say obe WhatsApp me. Ewo number we so 0593 amintru hama oye 673300. Yes, so jamai mabeje mo nkutia sika so pe machine dabi ho hia ma no aso de WhatsApp mo number we so 0593673300. But we a 3 a 3300. Yes, na ope so twa any NLA game nso a eno so o send o list no we do yen to boa say your list ni na fa send mo number we so me hwe na ma ya ma kama message cho commission e wo so na nso wonya bi ato gotum udi ya so na wasa account sika kama okay enti yan hwe ene Friday na Friday die on say Friday bonanza master me tisi sen dia na che NLA for mu pe video mu tiafa. Yes, enti yan hwe dey offer ye Friday bonanza 9. And where they offer a Friday bonanza. We a setup here Friday bonanza now year 2008. Year 2008. Said you na event number started from Asiahano. Event number 48. Me who so ato 44 ewa ha. Was share no machine and or they by winning into a habe machine na ha winning. Nti auto 44 machine we na auto 39 machine we ape eno beto 76 ewo winning we na repeat 76 eno dey atwa 7237 nti we dia o se yemfa event enkodi free we dey kodi free yemfa nkodi free. Yes, nti o se yemfa event enkodi. Yes, na man dey man interested na say obekọ ne soro ha no asa betwa 7637 no e wo soro ha o sa dey unlock event na ma nti we wo se wo twen den e dey na wo twen no answer wo kanja eguso na wonya bi ato gotum kama e wo ho kanja guso na nya bi to gotum event na so beto nti twa bi ne di bi. Okay, good. Enti yan hwe current of Friday bonanza no. Enti oba current na obehu event number 5851 obeto 44 owi 39 owi e pen auto 76 owi no repeat 76 dey atwa 37 72 ewo kama nti owi wase yemfa sa event we yemfa nkodi free wase yemfa nkodi free. Yes, na event we so no me pese ebeyi ase miensa we say e betra ni two show so ahwe. Yes, yi ase miensa na we na akam no so e betra ni two show na ya hwede na yes ya hwede na okay. Enti yan current no na yan other setup na yewo ede eka ho no so good. Enti we also a transfer from Aseda Sunday na be show 2024 ye ano ha ye ena wogina ho ma wo hye sa setup we na esrew aba we $2 asa $2 no esrew se wentimi ntwa kura no na ye 50 cedis pomodin netwa na current setup eno ahye e wa ha no we 2024 ye no ahye nti try bi hwe 50 cedis itimi to anyame yo adom na to a onya 10,000 bi ahye bottom. Yes, nti $2 ti be use no e we so na wo na ma men kire we yen hwa de wa ha event number 94 nso ato 18 e wa ha no say wo 39
owie yɛpɛ na ɔbɛto 89 89 ɛna ɔsɛɛbo 43 43 owie yɛpɛ na ɔbɛto 76 76 ɛna ɔsɛɛbo 82 39 nti owie deɛ a wɔse yɛmfa event yi nkɔdidi so wɔse yɛmfa event yi nkɔdidi so yɛmfa event yi nkɔdidi so yes na deɛ mka sɛ wɔ sɛ ɛyɛ $2 ne sɛ mahu sɛ saa 43 wei machine 82 machine yɛmfa ɔmo mmienu ɛmɛdi 2 so 82 43 82 ɛdeɛn 43 ɛna mɛka kyerɛ wɔ hɔ no ɛbɛto ɛyɛ current yɛ no ahyehyɛ nti 82 43 ɛyɛ very strong papapapapa ɛsɛ wei ɔnya mpɔmla wei from machine to winning live so nti mesrɛ wo ɛmfa ni agorɔ koraa 82 43 ɛmfa ni agorɔ koraa wɔ hɔ nom yes nti wohwɛ current na sɛn nso na wahyehyɛ no nso ɔbɛto 18 ɛwɔ ha ɛna ɔsɛ wo 39 ɛwɔ machine nti wohwɛ wei a 18 na ɔsɛ wo 39 ɛwɔ machine owie a pɛ ɛna ɔbɛto 89 89 ɛna ɔsɛ wo 43 ɛwɔ machine owie a pɛ ɛna ɔbɛto 89 ɛna ɔsɛ wo 43 ɛwɔ machine owie a 76 na ɔde 82 to 39 kɔ owie a 76 na ɔde 82 39 ɛkɔ nti owie deɛ a nkɔfa 43 82 ɛmfamidi 43 82 nkɔfa mu ɛmfamidi loto we wote ho twɛn deɛ kagya gu so ɛto a saa na game na tie o ɛto a na wokɔ anim anto a yɛ toa so saa na tie yes saa na game no ɛteɛ good nti yɛbɛka 2 event na bom wei sei no yɛde bɛka aseda event yi ho ne aka asɔ ani nti yɛka sɔ ani a sei ne ɛba abɛnya sei ne ɛba abɛnya ewia ne ɛyɛ best 5 71 66 81 82 43 so no yɛbɛyi a wei asɛ mmiɛnsa no ne yɛde 82 43 no awɔ no ɛwɔ hɔ kamakama good ewia a ne abɛfa 71 82 43 best 3 71 82 43 71 82 43 good ne afa 82 43 no ɛyɛ $2 na watra 11 14 so 11 14 ya na watra nti yɛbɛkɔ for 82 banker from machine to winning live banker wei ɛbɛto 82 43 ahoɔden wɔ hɔ a mesi try ne 50 cedis pɛ na hwɛ deɛ bɛyɛ yes nkɔhyehyɛ sika mu so bebree deɛ but ahoɔden wɔ hɔ a wobɛtumi atwa but wo ne sika a memem advice wo sɛ kɔbɔ bɛsi atwa loto daabi is not advisable ɛna mentumi ɛnka saa koraa nkyerɛ wo daabi but twa ne sɛdeɛ ahoɔden bɛso ahoɔden wɔ hɔ a na watry yes saa na tie na menka ho ɔma yɛnkwatenten ahoɔden wɔ bye bye